abusia for me mo bibiara kwa ba e de ba attention trending issues so I na se me ji me agase ya na ye musonfo eja na de share akosia sewa am powerful bracket to me na me de attention trending issues e ba abesomo eye sofu bia na nse ye kame akoye se nyame nipa bia obo eye tiktoker Kofi pages edua ewo nsuom esa bebo ndua dome no ewo na asori anim no abrante yi maame edi nsem bi aba betu dwa se nyame nipa de adenti na wasa wo yesa na sebi yesi akra junsogu na aso aye pepa ni ntwantwene na adenti na no de obebo ndua sa de abusuafo no mutini mu ntini wo mu nto mo de ne bekọ eya asante hine wo ye na Otumfour say tutu a otosu mienu omode asofu ibeko no makwa akodi na asem e wo honom omo pese emra eni nindi se ye kwan se nyame ni pe wasa wo bo obi dua obi atimi make comment o kire na adwen nti adenti na wo domi edi na busuafo nyina including Kofi pages nti yanko ne enkotre video no because yempo obi de hye enya de ye pe ewo ye ya blabo enfa abusua na ase e ma ne nyeyi okay enti abusua na Azuka de mu ba mu no nti na ayesa na ase ye Kofi pages no ye mu ba na wabo ne dua ni nti a ni nyina ye Kofi pages na wabo ne dua no ene abusua no so wode mu adaase no wow Mama ene na me buso eye nsem wi ekoso e wo social media ne so eye wo ba Kofi pages ene Azuka se ntokwa kese na ayamofei wakoka e de abeso abusua so se no kwan ben so na se de be na mudi egu akwan mu a mode beboa se ne be ya mo so Kofi pages ayabo ne dua ama from abusuafo ne nyina no kwan ben so na mo befa so apɛ asem ne pomasi be de be na wo be kakra e de a kire ye prophet Azuka yi amo no so mu se abusua mo so mani abre se mo so mu ne no e be famra kwan so de be na beka amayete basi me kasa mpesa de kache Otumfour Azuka ne se meme na metiwo sesi e prophet Azuka se Kofi na woni na nya na o se wode ensu abo ne dua no se dua na waba akra mpesa me kache ne se akra ne papa ne Otumfour ya wapia ma bebo na mane se Otumfour Azuka se wabo ne bani dua enti no me pesa me kache Otumfour Azuka se waka emoblo ntokwa Otumfour Azuka se waka emoblo ntokwa they said they won't ye, be facey. Okay. Ma me na me de wu ba be si me do be si no final words to Ghana for because Ghana for about time is when ya about time kwa papa for kra me ma kra ti asem we ya omunso no bujam esan se sofo no dua na okoboy na me hu dua boda na nso me ti nsam na wo keka na ano edin to final words to Ghana for de be na be kan kire wo mo no mo so edin sabi mpai bo na so mo ho odin no mutumi atawechi de be na be ka final de me ka Ghana for aneste awie yi Ghana mad time Kofi pages mama na ekasa no ememma ene mma madawo mma asofo akese abatan akese ememma akese abosoma akese akomfo akese amwasa asiso ensu amotwa ye ho ahia sa Azuka se odi me bana begina ensuom aboni dua me pese me ka che Otumfour Azuka se wonyina ye so prophet prophet Azuka eni ye na wo ye me pese me kire ne se what so me Kofi pages so obeye ne bibi dia na me pese me ka che Azuka se waka mmobro ntokwa enti wonyina ye na me de ni begina melanim
Ghana ne maame Kofi Pages maame di tudwa se wode ne bekọ asante hene honom no akwa akodi na asem anasa imara ani sofo no edi abusiafo aha ene brebe makwan ama me di attention trending issues no ebekọ awieye na me amede besom mu edi ameje so ani ejia na de share akosia sewa powerful bracket na me say your social media handles na I obe like no wa comment no wa share ama afoforo so etie bi no o mehu de ekoso ewo o my Ghana makram